ejina Kumasi wanti message obe like na wa share na subscribe sani a wonu ya bia woni so te mancho ba bi beti ne ekoso e won kan program na se Kumasi program ne ekoso na wonu so ahwe yie bi wo ho a sebe wonu so aya hwe yi wan hye a on te ne ekoso wonu so tu anamo bia obejai yesan ejina Kumasi ho a eye US Boga bia afi beso sa December sana ya omusane pa omo baji omani e wo Ghana na omo banso a omo ja omo yere ne omo mamo nyina ba broche na omo nko abetututu omani ama se edan bi wo fie bia yesi a be ma ne be ba na wa betututu ne ne ma atu adan no so ne ade ti December yi aya Bogas na omo sane pa na Boga ba ko a ono wa ba be 1 week ni a eko 2 weeks ane ka abelande e wo tema habo ofi Kumasi akotema akofa ka no e wo habo e bia ne kwan so eko Kumasi we wura Kumasi krobie ni mu nisa na arawsem so ne ababa wa bi na etika anim ababa ande akire kwentwa medom asuko ne ya akire nipa kran oye na omu gina aka no eye an robbers e betwa no hia ye gina aka no ye gina aka no ne aboni twesi ye bubo ni tuo pasa etse na koma etse tuo no ye di gina na ni ne etu na ni na emo ababa wa no ne kam wa e wo ka nim de ne ho son ye nkunu ye behwehwem ye nku sa abayo no som a onu afa no totroto na sabra meka say ye Boga no dia ofitema kodu Kumasi an robbers for agene nkwa efrinse nanan sese wato nanan e won siedo ne wofa ba ko ye danse ni enum nsem na wanyemfie aduonum enkono na odini juma e wa America e na odine ni ekire fie se oba na wa betoa na dwumadie so emu a na ali wabeduru omayimu ba na watwemiensa na okoyi ne ka Africa ma ya oba odru aboabuja no na akronfo awemfo a waye huri amugya mpa omutiri mu no enso akwa attack fueling station bia ye friend frontier fueling station na sabe no de also mugye bia omagye afri ho no mu a komada omani na omodu omani ekire wira mu ne wura so ebe pie ho no mu na omosane atuo egu ne so a kyerese wish kra want to me anchor say moi mo share Facebook live Angela from Kumasi says 1 say oba obi say owura yi sebi ne tiri mu ame nyina etuse egu ho ono an ke mu no na awire ho na asefim yi papa wo sha enhwe ali meka cho say early days here say enhwemu gusu kwaso den na enunti no nsem bi hormo a me no kasekra no CCTV camera footage no ne course ne fine na yensa akebi na nso nam sa prosefo edidwuma eye nhwemu nti no ye be chai ho ne kakra e dia ma wonum na sem ne wo e kasa die wo de emu no akɔhye ofin so eye Mass St Patrick hospital ya ho ene wo kɔ papa na ne due ya ahwe de ede wura isetuo eka ne nyina kire no ede ne wu ebaaye na am sa prosefo edidwuma eye nhwemu nti no ye be chai ho ne kakra e dia ma wonum na sem ne wo e kasa die wo de emu no akɔhye ofin so eye Mass St Patrick hospital ya ho ene wo kɔ papa na ne due ya ahwe de ede wura isetuo eka ne nyina kire no ede ne wu ebaaye na nabusuafo nso etumi aba ama sabra me no kasa idie nie eso mo ye bia o maye memefa abasobodie ema eye offiso processor dom no so ye ASP ye atama ono so ene na mrantie na kɔ hɔ a omo akɔdi animu ehwɛ eyi emuyi sika na ehye opanyi wo na dɔso yi papa aposifo etumi aboabo ne nyina no omodi amabusuafo no na eye ne ka Highlander online sese no so no omotumi ede ama abusuafo no na sabedie ogusu ye nhwemu se nipa bonefo a okogina asa kontimfi ho no mo ekodi sa nyam bransami na obi a onya omo hwe sebi obiebie nwuma akase ewo Ghana ha no mo sei na aka na fe ba ko pe na cheso oba betene fi ya obedru ya wabehia de nkwanhie wu ewo akwamu kafo ya de wanyini kura ne suso benya benfie be adwununum 25 years omiye ni pennum na edi handkerchief ene bedi abobo omanimu na obi nso atwe na tade akuri nanimu na tere se ye area boys a
enye onwa nanso nam say ye gi aposifo di ntino no ma ye nyai ema wo mo na minim say omba ye dwuma no ama ye nyina nso ya boy nsema momo hia ali awe osemo a akoso eye na ochi awieye ya say de woka say efiada ke ye konia ba nanka ye metinsim bia enne wiye ya na che say ma me je won kan no fafo Minipa na faith connection enne wiye ya na che say ma me je won kan no fafo afre ali baba woni kwasipon aden na mo man aso na de bia mo di wuosem na mo wuosem to mo de ban so no enya dia wo fom kura enche obefre na waka nam say ne asie no awere ho ali oye hwe a enyi achana mete ahase the me babasi opani a wo kana semi on da screen issue ono ena da hono say ohunu a sede otie eno no nice man pa nice man wo say e ka how many days ago free Ghana ako just obedu Ghana na otumi ensemu ani na New York ono aka na fe ba ko na chese mo adwuma nyina ba wie ya obetina fie ayo enti wa hyase enwuma hodo a wo biebie no na wo ba na chese odinani aba behwehwehwe se ne esi atie awe wo se me se ne yiri ne manyina ati New York ti no muntumi mpo emo na mane enra ya na chese ye na sori ya okono asofo edi ani mu no mko fie ho a omode amane akobo obey ene ne ma se sebi mu papa ene mu kunu eko Ghana no enkwanhyewu a sebi wakwa akohia eno no na sansemi ali enye de ehye nkura ne kwakwa sanse sebi ukobo bra ewa buchire na wunye bia ka na ase adwum papa woti ma memfa nko mikurom na memfa nko bia dwuma na sebi mrantie ma ba wa esu adwuma ho no enye bi enye na sebi mrantie nkwadan kitinkite 20 years ne 22 years ne de keka ho ebe twetwuo si wuso na ye jo nkwafu na sika kwa na mo pa monye sika no na nipa no nkọ ne baabie sebi okotu nipa twuo bitu se na dwene ene na me nyina eku fom ka agwasi ebe straight bullet anase o mo shela target no aye target sebi etie no o mo ben ne papa ana ali pump action gun enye tue eketwa so wodi ka akototo na wo he baba bi ade no ekasa filling station won ma sabi omo woro no ho nyina aka ho wonna fom nyenyi ne ho sika no wada fom mo yin sika atade he no so mpese mo woro no pieto nyina aka ho asa mrantie no adwenbone wo mutiri mu no omo ekọ abonofo sempantie nyi won wa se obi a ono so enam magina no ama na gina na motumi asane tuo egu no so wabra de mobile phone ba ko na mo faaye ye hwe de botoma foreign currency ye nya bi wo mu enya Ghana sika nso do so pro so ewo mu ade ebiem pa ena nanka emrantie hia ali agwasi wunya nkrofo bi ni omo ebonkomo ho meni bia bonkomo wo fueling station ba bi asem ne sie ho no sanso ne akọ ene police for na ho no so no akọtwetwe nkomo na omo so no kwasem ni officially nya dia police for ekasa seseye ne senti no ye mu ya na o se ekọ confirm say asem ni siye omko wa ende ebetumi aka kire se ampa esi ama police for commander kwa na di animu ekọ ya sebse boko yi emu no Africa ne mu a omode ekọ ye maase St Patrick Hospital morgue ho no mokoto we be sasem be there Ghana o be motor ni atikreta na bonza why shall video na we no wa on say won hwehwe kwam so ni pass radio obeti from kwal wansi o o saka tane hene hey it's a girl is so a side chick anamebua ye we hwehwem ekue ntwa makra